Fufuru emua na amanebo ya ba enese ehyan kese bi a eya na wonom ekopai nnua wo hyehye gumu no ba ko ni tumi kwata so nnua wo mo apai gumu enye kuma na ne forestry commission for wonom echi eyesa ehyan yi ewo dobulu mpotem amasaman ekwan so no wo hye senko na wani mesren ko matena ye wodan wo ho no ehyan no aka muntu wodru apenkwa nkwanta ehyan bia eso Enuya adane ewo baby a wotwa U10 ediko tema yamane boni na sototo form no onyanente yese onipa bia wo free forestry commission enana ene ehyen yi ekọ wabra sa asemi esiye CCID police MTTD ya inspector Bruno Adeje edano ewo hono mu a wo hwese ehyen a abape so ewo hono obetimi a kyerɛkyerɛ wo mo kwan na forestry commission mrantie nso eyi nua no afiri hyen no emu okire mu se sa nua yi enye ne kwan so a ene wode ekọ Nenso afei ene wo hwehwe nipa eyene dia aposifo kyeremu a afei na wo nso ebetoto hyenkani no ano esanse ohunu sete bia wo mu no enye kra opemso bia sanka ne forestry commission ebetwetwe nkomo no wa kyere ekwan a enua efa so eba hyen no so ene ba bia ekọ nenso enkosiaga hyen registration number AS 857913 no hyenkani a wampene se wode yebekasa wasem ne ho no edian so wode frɛ no Alhaji